Morning Attention TV so na Akua Antwi matena ase na awie a mede emu nsɛm a ɛfiri Ghana ne ewiase afanaa no bi ɛba abɛsom wo sɛnea wo nso wobɛhu nea ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu anaasɛ ewiase afanaa nyinaa. Ɛno nti mɛsɛ sɛ ɛne deɛ mu abɛ like, subscribe aba yɛ channel no so na kyerɛ sɛ yɛakɔ yɛn anim. Sɛsi adeɛ, mɛsrɛ adɔfoɔ nyinaa kyɛw sɛ ɛwo nua bi ɛyɛ mobile money anaasɛ wo ba bi ɛyɛ mobile money adwuma no bi, w'adamfo bi, wo sister bi, wo dɔfo bi, wo yere bi, wo kunu bi ɛyɛ saa adwuma no bi a, ɛno na ɛnam so a ɛdu bosome no nya kakra ɛde ba fie a ɛde bɛhwɛ fie mu asomdwe ba. Ɛno nti wokɔ nkotodwe no a na wɔsrɛ dwo Nyankopɔn mpaebɔ ama saa nkurɔfoɔ sɛ Nyankopɔn ɔbɔɔ mu no, wɔnhwɛ so ama wɔn ho ban, wɔn ho mma asɛm. Yɛkɔ Kasoa Ngleshie amanfoɔ mu ha yi a, ɛnɛ nso yɛasan ku ɛyɛ mobile money vendor baako, 21 year guy a kyerɛ sɛ wɔno no wɔse abɔ 7 sisi ano. Ɛnam sɛ yɛkunkum mu bebree nti, obiara pɔn ntɛm 6 7 deɛ na nka ɛwɔ sɛ wokɔ na 7 na nka adeɛ nsa bebree saa yɛ a wɔtototo n'apono mu de ne bag asɛn no wɔkɔ ana ɛyɛ akorɔmfowerɛfoɔ etu hyɛ abɛɛmoa a ɛso ka kyerɛ no sɛ wɔmfa ne sika mmra. Na sɛnea wɔde ɛyɛ mask ahyehyɛ wɔn anim na moto helmet ɛhyehyɛ wɔn no, ohun sɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ wɔn na wɔn twi tuo. Ɛno nti ɛyɛ berɛ a ɛyɛ n'adwene sɛ anka wɔdwane odwane na kyerɛ sɛ wɔn tu tuo bobɔ no peepee a kyerɛ sɛ wɔn kun na ɛkɔtwe ne to kwan gye ne sika ɛne ne phones ne bag ɛsɛn ne ho no, kyerɛ sɛ wɔn de dwane ese paa. Adansefo wɔ hɔ, wɔn hu nea ɛkɔ so na sɛnea ɛkɔ baeɛ no, ɛnyɛ adeɛ obeti obiara betumi ahyɛ akɔ so akeka mpo sɛ nipa mbro na kyerɛ sɛ wɔn ankasa de wɔn nsɛm wɔn wie no ɛna wɔn tu wɔn moto ɛkwan mmea. Nti adansefoɔ no mmra. Ɛni mogya ni ana? Papa, aberanteɛ no 21 years ne mogya na akɔmfo wɔtumi aka agu fam saa. Hi. Me mepaakyɛw mo mmra. Hey, me me bra bra bra, mepɛ sɛ bra bɛhwɛ ade na wowerɛ nho. Wo deɛ bra Angel 96.1 Kumasi Facebook na bɛhwɛ boy no. Fine handsome gentleman o. Ɛ ɛ ɛbaa ne sɛn? Papa, de kɔbɛyɛ nyinaa sɛ ɛno anwummerɛ wei mpo deɛ, ɛyɛ anadwo bɛyɛ 7 ɛna mobile money aberanteɛ yi ɛfrɛ no Agbanu, 21 years, wakɔn mobile money adwuma a ɔyɛ. Ɛsiane sɛ ne mpanyinfoɔ atu no fo sɛ mobile money akɔnfo asase a atake wɔn nti, ɔno deɛ ɔpɔn ntɛm 7 pɛpɛpɛ na wakɔn a ɔrekɔ fie. Ɔfa nam kwan sɛ ɔrekɔ fie no, biribi a ɔnam no so ɛhɔ yɛ kurom, nyɛ sɛ akura ase, ɛyɛ baabi a adwadie ɛkɔ so wɔ hɔ day time paa. But ɛsiane sɛ n'anim abiribi adeɛ sa nti, ɔma na ɔmo kye bayerɛ wɔ hɔ, ɔma mo tɔn pure water ɛne ɔmo di dwuma wɔ hɔ nyinaa no, yadeɛ a na obiara so asase ɛyɛ paake a ɔmo asase pɔn ano ne sa. Ɔfa no ɛna nipa mmienu a na ɔmo ti motorbike so, according to eyewitness no, ɔmo ɛbɔ piri aberanteɛ yi ɛwɔ kwan a aberanteɛ nam so ɛkɔ fie, ɛna ɔmo hyɛ aberanteɛ sɛ ɔfɔ sika hyɛ no ho mbra. Aberanteɛ no hu sɛ nkurɔfoɔ no yɛ akɔnfoɔ no, wɔdwane awura efie foforɔ a ɛwɔ ɛwɔ mu, ɛna nkurɔfoɔ yi twe pistol, ɔfa ne ten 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 mmiɛnsa. Aberanteɛ na ɛda fam ɛwɔ gate ano yi, ɛno nam so ma ehubu abɔ ɔmo no mo pete mu nyinaa, mmarima nyinaa na ne mmaa afa abere a wɔn te gunshot no. Nti aberanteɛ no tɔɔ fam ɛwɔ gate n'ano saa no, ɛna akɔfoɔ no sisi motorbike no so, baako sisi motorbike no so kɔsɔ aberanteɛ no nan, ɛsan twe no firi gate n'ano, twe n'ase ade no bɛtɔ kwan no mu, ɛyi bag naa na ɛsɛ aberanteɛ no kɔn mu no a sika wɔ mu no, sika ɛne phones wɔ mu no, ɛne wɔfa ɔbi tena motorbike no so a fuwaa. According to ɔmo yɛn no di nkɔɔ no kyerɛ a ɔmo a bɛdi bɔne no, ɔmo nyinaa obi ahyɛ helmet asa abɔ nose mask wɔ helmet nim. Ɔfa so wohwɛ helmet a wasa bɔ nose mask wɔ mu a, ɛsɛ sɛ ɛwɔ identify n'anim koraa, ɛbɛyɛ de yie paa. Ɛna ɔmo sɛ motorbike no so a ɔmo adwane firi mpɔtam hɔ a ɔmo atumi eku aberanteɛ no ama aberanteɛ no sɛm no kasa yi wato anananom ɛwɔ nseɛ do. Ɔfa ɛne tìmɔfo no bi di nkɔmɔ a wɔn kyerɛ sɛ ɛnkan no na polisifoɔ taa ba patrols wɔ hɔ paa, sɛ na kɔn no nketenkete ɛkɔ so wɔ hɔ. Ɛneɛ wokɔ da a adeɛ bɛkye na ɔda asɛn akɔnfa bɛfa kɔ cylinder na ɔmu wia, ɔmu tumi wia wia nkwantiri nyinaa wɔ mpɔtam hɔ. Nti ɔmu kɔ mpɔtam a police na ɛnam so ama polisifoɔ ba patrol wɔ hɔ. Bananse deɛ ɛyɛ dɛ polisifoɔ no gya patrols no wɔ mpɔtam hɔ, na afei so nkanea wɔ mpɔtam hɔ nyinaa, ɔfa baako koraa nsɔ kanea no nyinaa, baako koraa nsɔ. Nti wɔn gye di sɛ esum ɛno ka ho ɛna polisifoɔ wɔn gya ɛhɔ patrols ne ba no ɛka ho ɛnam so ma saa awudifoɔ yi ɛtumi kɔ di aberanteɛ no mu a sɛm no kɛse aberanteɛ no tumi atoa nananom wɔn sɛ do a wɔn asafa ne sika nyinaa ɛde adwane. Mmeranteɛ yi abɔ korɔ no ara wia ɛta tapoli ɛne nkwantere nyinaa. Nafa no ɔmo yɛ saa deɛ no wɔ hɔ paa. Ɛsɛ ɔmo atɔn, ɔmo akɔtɔn ama condemn fo, ɛsɛ ɛkɔm paa ɛne addiction. Na wobɛwia wia kwantere a na kyɛ sɛ wo deɛ wo deɛ kyɛ sɛ wo woyɛ pirema ani a da bi ohia sika paa. Ɛnɛ Kumase deɛ ɔmo yɛ ne sɛ pipe pipe bone water yɛ a yɛnom yi ne ti no a ɛtia so na yɛkyim no no mhm. wo bɛba ne yɛtu wɔn kɔ nane o ɛno na egugu nkurɔfoɔ kɔn mu wɔn de yɛ kotii wɔyɛ so wɔ ha no o. Wɔn a abɛka sɛ gold Abyssinia pipe paa ne anane ne saa ne gugu wɔn kɔn mu hwɛ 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 hwɛ. Abɛnti ɔde fie bɛyɛ sɛn n'abusua mawura n'abusua. Mm. Aberanteɛ no ɔyɛ aberanteɛ ketewa koraa 21 years. Wow. Aberanteɛ kumaa koraa 21 years a ɔredi dwa kakra na nka ɔde ahwɛ atoa ne sukuu so na. Wɔne wɔn apere so anaa? Afa deɛ kɔba yɛn sɛ motorbike no aberanteɛ no nnipa mmienu na ɛte motorbike no so deɛ ɔretwi no ɛna deɛ ɔkura tuo no si akyire nti deɛ ɔsi akyire kyerɛ ne nsa according to sources no sɛ ɔgye bike no a aberanteɛ no so kɔ n'akyi kakra nti ɔsi fi moto no so a ɔtwe etuo no firi n'akyi no a aberanteɛ no yɛn sɛ kò ɔbɔ awura fie a ɛbɛn no hɔ a gate na ebi ato no ɛna aberanteɛ no sɛ ɛyi deɛ ɔkura sika no ɛredwane ɛredwane ɛna amrɔba no so fire na ɔfa ɔsan nya akokoduru kɔtwe ne firi gate no ano ɛde no to kwan no sɛdeɛ nti a ɔfa yɛ ano no ta ɛwɔ ne ho nti wɔtumi afa yɛ adeɛ ɔsɛ ɔkɔtwe no ɔkɔfa ade korɔ good wei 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 nyɛ wei nyɛ wei nyɛ contract killing ne bi no no because okun ne wie yɛ wɔsan kɔɔ n'anim kɔ pɛɛ sɛ ɔbɛyi sika no a wɔpɛ afiri ne hɔ no because odi ka bisa ne sika mebɔ a odi ka bisa ne sika. Ɔfɔ sɛ ka kyerɛ fa baagi ne bra. Ɔsɛ ne nsa sɛ ɔgye baagi no. Ɛna onua nso yɛ so wɔ dwaneɛ. Etu ɔyɛ so wɔ dwane no a wɔto no tuo peekuekue mprɛnsa kun no no. Ɛne ne botaeɛ no nyinaa yɛ baagi no nti ɔso ɔkɔtwe no kɔfa baagi no. Ɛyɛ bonsam adwene ɔde maa no ɔde kɔɔɛ no no. Ɛna wasasidi nso. Wasasidi ɛwɔ Satan din mu. So fɔ sɛ sɛ mi no kasa deɛ apolisifoɔ asɛm no akɔdi wɔn nsam a wɔn ahyɛ aseɛ ɛyɛ asɛm no nhwehwɛmu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn kɔdi saa bɔne yi ɛhɔ yɛ command bɛyi ɔfa ɛhɔ no ɛyɛ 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 under wager division command no nti ɛyɛ ɛyɛ wager divisional command no ɛna ɛkontroli hɔ nyinaa wager wager nsuo nankasa ɛda hɔ koraa no koraa nti mɛsi saa nkurɔfoɔ mu kɔdi saa asɛmfoɔ mu wɔn to betwi Saa wagya nsuo no ɛda hɔ no ɛhɔ da hɔ tatrɛɛ no a yɛde ato borɔ no no soɔ no nti no mese saa nkurɔfoɔ yi they can run but there's no way sɛ wɔbɛtumi ahide wodeɛ wodeɛ ɛyi hwan po na nansi ɔka yɛ ɔsɛ mo deɛ a mo nfa mo bu wɔn nan mu ɛyi metie foreign news bi ma mo deɛ mo nfa mo bu wɔn nan mu ma mo nku wɔn mo bu wɔn nan mu ɛyɛ dɛ nea wobubu ne nan mu no anyi baabi anfa a wɔbɛkasa wotɔ kya na ɔbɛkasa. Eti wobɛwia obi sika. Ɛ arm robbery no ankasa mo nsan anim kɔ. Mo a meyɛ koraa bɛ mɛwie na polisifoɔ koraa asan abɛkye me na mebɛkyerɛ mo arm robbery. Na sɛdeɛ mo mo si yɛ no yi deɛ, woanyɛ w'adwene sɛ aberante no wobɛ wobɛku no. Ɛnɛ wote baabi ɛyɛ wo ya yɛreka news wei nyinaa woretie. Wo ho bɔɔ mu bi. Na so w'akoma nyinaa yɛ sika no a na wopɛ no nso woaku no. Eti ka deɛ ɔde bɔɔ ne nan pɔ so bi koraa na wantumi anante na akɔfaeɛ a na anka ayɛ den. Aku nipa na saa fa sika. Sika yi bɛkɔ mu koraa 20,000 koraa nnu. Mogya a ɛgu fam yi ano ɔden ei ɛnyɛ akokɔ mogya ɛyɛ nipa mogya ano ɔden ano ɔden pa nipa mogya na ɛsa fam saa a nipa teatea mu nti ne nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpae ma yɛn nuanom a ɛyɛ saa adwuma wei especially adwumayɛfoɔ no nso mɛsrɛ mo ɛwɔ mu sɛ sika adwuma na yɛyɛ nanso yɛbɛpon yɛ workers no ntɛm na wɔn nso wɔn nkwa ho atɔ wɔn. Akua Ntua, Accra.